adie una wote da buso ojabu tu from ma e ba e ko na adeni wate dia asailo uye niye ebi na ele adabi ya tuwo yako na omesa lukuba uni na na te kwa ya obari ma ko duwa atene kwa so ma adia na ba ipeni sentake shedia kwani asasi ya abeli amwaye adia na so eti na adia efe ya ofelo attitude mo why abayane ahobase aguwa bako na adeni muwate unya ba no mi achia abade mina kutetetie na brebre na sorry Dr. Daasebre Osei Bonsu otoso mienu na Mampong hene okochira hene Asante-Mampong hene na Agyakoma Dufie ya otoso mienu na Mampong hema no fotabra ba amansa nyina no ano nana zogo hene Honorable Thomas Apia Kubi Mampong Municipal Chief Executive Service commanders, heads of departments, honorable presiding member, honorable assembly members, Onyankopon asofo, Butoku mine, Tuso mine, Mampong mine, and Asante mine. I am in Yanom Central for Yamoha, friends of the media. Asante mine, addition Ghana, addition. Mijina ben panifo nyina nam mabusuafo nyina nam tusom ani butokufo nyina nam ade akwa abasronko ama miwura Daasebre Osei Bonsu one na Agyakoma Dufie ande panifo amebubo mu din nyina de di kan ye de aseda piesie mamo Daasebre ni ho adaje saa na mema me ni ho adaje enu ame mama no won kran na Agyakoma Dufie ye nyina nim se ye mama odi akotere awo peace council mu na so se da bi se me ka kire aya de fefe se ya de me ye bia se me jai na mbeta me ba Daasebre chi na me ba na ebetwa homam empanifo nyina me da mwase awo sa kwanya we ya mo de ato hama tunso man ani butoku man obeba busa se de na je ni mboate wo se ahimfie fefe se de se ni ru Daasebre ani monyam Yengina emudu dono anim Mampong empanisem yewura Daasebre Osei Bonsu okochira hene ofri adanse ayase yewura tra ahensan yewura betra kodie krom yewura betra krofo so yewura firi ho no na obepia Asante-Mampong ha yewura bedu ha no obeto ni nkura bese miensa ene nan e wo Mampong ha ya butoku so na waka ho bie yewura ba ye se be buru se be so panifo se aparawaketo hu kese a obobọ na be pie ha no eye nkuro enan ya na beto ya ha ye ne Daasebre ankotokwa ye nyina boni be kase ye se na yetumi ko boy yewura chidom edi yewura chi akon bia yewura okonu mpatam ha se Mampong hene bia no butoku hene na meka ho bi me so me wura me boye wura chidom yewura beto me na dwuma me yense na me atofo ya me botuo ti yewura hu se me hu hiama no fi se kane no na ye de akon na tichire o man ti yewura so me mu ofa me na obo akonwa ma me o ya me atofo hene se me beda ne doma no na me mu akon de na ofa ni Asante-man anim na onkon onye mpuntu ma ye nyina ye anim sam se Daasebre ono ni Asante-man sa hene Asante-man sana Asante-man beto sano just yewura ne di animu yewura kon de kunim e ma Asante-man na je ni boate me so me boy yewura chidom e botu ni akorabo ma no e ma yewura onya bodin wa Asante-man mu ni wiase nyina ma ye boy yewura e samrane e bona bodin se amani apona na ye di akorabo jejere tata akorabo butoku hine me na me ye ma yewura e ma yewura e de kokun di kunim Asante-man
The science na butoku ya kama Mampong mpani semwa butoku nye kroketwa e wo Mampong abakosemu the science na say me bo me homoden ena tokwa ni hobiem ena wo hini be hwehwe mpuntuo de ma ne man yewura ba ye efie aduonu nim ni afi yewura obedi nananum nyina ya hye ne bo se beta na chi ama ya celebrate good leadership 25 years of good leadership yewura ma ye no na yenim de na wo Mampong ha Mampong ahefo enche na yefra ya kutunkiri ne adu kumase ya mpaya hene ne akotu no yewura ba ye sa ne ma nyina asesa yewura tima betra konwa so efie aduonu num nananum nyamum ye bonsam fama doctor Daasebre Bonsu yewura de mputo aba Mampong tida yewura otu yefo sanananum adaroma ene akuni hobiem timoten konwa so a monhwe adepa mo betima yama mo man munsia himfie emfama mukro na mukro anim emranyam bebedi akonwa himfie sunie sa futu a yewura tu ye akomitrim na mesese me niema abra metwe afra wo yewura no na biso aye se me bi account bi ato ho na me de adisa adwuman me na nanom peso mo ye bi omo si bi na so na ya atakwa me sa abra no na wo so na omo yo ye ti se ne sabi o block dan ya ba na se hwehwe dan ya ba na se me si bi hwe me na nanom animonyam Daasebre odawru meburu aya wa himfe fefe ya Daasebre wonu ma me abahuin wo ba me de boso me nsia pe na wieye efisa na maboa me ho asie na mani so ade hunu se mesia himfe ada hye wani monyam asana daache bi na nanom abefo akwa ena ma ya Daasebre ewo hoyi Daasebre me hye wo bo me di ka gira wanim atwa fresu a kyerɛw se me na ne machi ma wo da ena me se timi so yim se Daasebre me fa so nyina manim kasa kyerɛw da ani monyama wahye me ede mabusua no eboro so me bedi akunyan emprepi owro mpabo akese ne hye me ma me kosi wanam odwumadie bebre ankanka wura ho otufo se tuo me bedi akunyan watumi ama kosi wanan empre nan sese Daasebre wo gidie wo memu tu so mni butokuma wo me mo ensem ma me ewura ene ehwe Asante-Mampong a yewura Dr. Daasebre Osebo so ne maame ona omuna ma mabunu kwan ema yenso so yewura hiniem enkane no ko sabe traditional council bia uhuna nanom a omufie konkan pa aye goni beka se the aged nko a na so Mampong ha de antesa empani wa ha yewura family ntene bi so gum se yenidi nanom sabe oma anamo so na yesu amane na se dache nanom ni ho a yesi nanom anan yewura nyankwada yewura me hyewo se mekon koden begina wanam di dwuma pii wotu som ha me bedi akunyan Daasebre afi bia so a akunafo me ye o madoye me tontema me di sika ka ho me de aduane ka ho me de chewa akunafo e wo udi mu e wo tu som ni butoku ha Daasebre me di akunyan fie suin wadaru meburu matima hwe ankoda maako edunum ama ebi awie secondary school ebi awie school pon ebi awie nursing training ebi zo awie college of education Daasebre me gina udim na me di sa adwuma nyina eprepra me ka sei me woni pa nkoda nson ya emunnan e wo university ya Daasebre me gina udim na me hwe wonom se de ba da che won be ye no da ba bo Mampoman Mampoman adu akiri efisa Daasebre sabe ebru sabe son abusua adu ko school na ko sua wo ma no nenne Mampoman yenya so fa so anabo MC edika kasa afa ye kwan ho Daasebre oduma kuma bo ade ye kwan ye tunso kwan ene butoku awaye so Daasebre ehu kotal da mako minister ho empren nan akodi dwuma e wo Daasebre udimu me ko boss chair minister say tunso ye kwan ye obusa me say wo he me say wo Mampong finfin pa wo say na nasem o kan de me nyini ade na kwan ye wo Mampong finfin na Mampong ye second kumase na ehu kotal da me say minister no kwasem na me ka kire wo no na me prove with videos e de kire no Daasebre matua na mo bebre MC wa hye ye bo bebre efie me no atwa mu me bo dwa se ya wa ha e de pre puntu Daasebre ma me kwan se me modwa na me pre enkane anfa wo me mamu ha me yoye MC ba ba hye ye bo o ma ye bo so me mienu se ye behunu ena MC ba na wasa tum o se bo so me miensa enkoda ni mfie miensa Daasebre ye school pon ahodo miensa ena wo ye chi ha ba bia kwan yi ko the Edim Akotere St. Joseph's Senior High School.
ya Daasebre tete akrachefo akukudam e wo wiase ha ya wo unity A Daasebre omo na ba ya nkora yi ombe yi drama kakra de kire wo no wani age ho yi pa ya sa wo unity B wo ha Daasebre sa school mabubo so yi omo na bo Mampong ya results eyeye director of education wo ha obeja tum B C results no unity A ni unity B Daasebre omo na Mampong kon kan pa na makwa enye Daasebre big galley pa eda ya se handa so to ade hye wo ho mu huna mane eda mako ahenum Daasebre na wase ha e wotu nso ma nafo ha enso to ade hye nyina ntimi na wo dem eda makwa enye nti awofo nyina yomma afri school num ama school nagu Daasebre sa school yi na teaching and non teaching staffs na ya adwuma wo ho ba ku bia na omkuta nipa aduesian 60 e so school ni bi no unity A and unity B ya kabomu a omadwumayefo both teaching and non teaching na omobro oha ene Daasebre ko hwa school no mienu mo ya adwuma wom Daasebre unya enipa aduenu e kire se ya de hye ni bi omadwuma abowo nom ti Daasebre da romeburu begina tunsom ni butoku nyina nam esu a kirew se wada romafo no tum ko do kabi Asante-Mampong a eyeye o kabi Ghana mamu a eyeye Daasebre nya tunsom ko na mesre awaye so Daasebre wada romeburu anabo MC besrew emma yedo kwa waye so se kotwa homam Daasebre me kawo eho na yedo ko ya yedo ko fro excavator kakraka bi no emma okotwi hilo da kakra no Daasebre omo sha wo bossa kwa no ye ni Daasebre me no kasai efidie nyina agu fom ya ekwa afidie bia nsi kwa no so biem Daasebre sa kwa no ana lidi ko ye water dam no wada roma okotwa puse wo aya his excellency former president Mahama emma o maunfidie ya sanfidie na Asante-Mampong bi ni ba bia ya Mampong man supply Mampong nyina nsuo ya supply nsuta be poso kwaman kese on ba ya extension kura ade akompem ne fidie ne ninti nyina Daasebre kwa ya de ko ho no ekwan no etwa eyasi ebe ya kakra no na ya krachefo no a wo hwe nsuo so no Daasebre no mu ntimi mfa ka emfa nuro enkogu nsuo no na awaye so kwan Daasebre ya meya enche Mampong ma yenya su papa ennom Daasebre wada romeburu eye me de se anabo MC abaha oba so eye ya anabo MP ya se we deputy minister for foreign affairs Daasebre wada roma ono ma me ada romeburu mo se Mampong ni monyam oba ode nanu disem soma no te Daasebre o kabia eye anabo MC obema MP Asante omo na tenkran sa kwan mienu emfamra na Mampong ade hye Daasebre omo fom tema pa afira na adwuma enkoso eye Mampong caroso a Daasebre do na ha nyina mante omo adwuma bo omo Daasebre wono ma na ebe twese kan ko gina kwam ebe ya kwam kafo ti so omanya bibi kaka no so omo ye toto bibi dia na so na nanom ye dia no tum ne eboa wonom na kwan ye yie na Mampong fa ne tema papa afira megina me manfo nyina nam na me de me kasa ba wie ye ya dia seda amaw na masa da wase sonko kwan so awa numonyam a wase me butoko hene aya usu lands management board ya committee eno ni committee kese pa e wo tadi sa kanse ha sa committee na hwe won sase nyina so efre fijase ne patamu hwamu ba apayon so akrofo so ba fajamase efa bo anim kosi nyina mpon benim asam tuamu a twam kirifa so bo ben kwanta bo ntam boso chacha wura so afram so adwira na patamu nyina Daasebre ho sase nyina ya odia obema ti na efra okokira hene no won sase sem nyina committee a wode ahya yensa no me tuzo mi hene butoko hene me na de my committee chairman Daasebre me de waseda Daasebre me shobo sami nwu anu aseda aye fita Daasebre aye fita Daasebre no nyama wasa butoko hene no e do so pi me kasa me kenkaya me ntimi nka ni nyina so me ma me Agyakoma Dufie e ka ho na bo chidom efisa sabi ukodum no fo e na wa kire wo de ye na so so ya ma me Daasebre tweda mpo Yakobon hirawo